Ashafo me mamo akwaba enenso yasanso ade ahyemu ebiem ewo ne amansan age atomu Emergency Ghana TV eso enne abrantie bia ba bepiemu ewo Lawson TV a wo se me wo haw bibi etete me na makwa menya anomu aye mentumi ne masove eno ntiba me ba ha nyina ne se ofanko anane na bedwafo mo no na fe hawa onemu bra wo bra nyina wo mfiri mu emfi abusuansem pi eno de to dwane yensemre bepesa obeka me ho ne yakwakotie na meka se aha eda so Emergency Ghana TV like video na share na fe subscribe for mame yenko share video no embrace here anti amwajo ye fro say e fra me Titus ni egu sadi no ho anase babrum de no Tito Tito nguma sa o ma me do to sa ada dia so na akọ mko to Titus wi ana wunyire na afa e bacho da ma me no papa na de to me wow edo matu di papa na wadi mfie say Lawson FM 25 years ye bebi sabi anwumre dia na do nam usia fa anwumre dia boko o how bi na ha me dia chinia maya nyanka sama ho de ntimi na mesimi de beda na maboa me yo o how be sa pa ene how a de bedai o how no ye peti bacho be 6 years na started me 2019 me ko twahwe o agurase me bacho ya by wanum kakra okay ugo twahwe wa agurase bacho ai okay nti efiri honom no ena me papa na be fa me firi honom edi me ko baabi ena ase eye kakra efiri ho aye no ano no nti me wo school me SHS ewo nkranza nti wuma na aba kakra na ase me mabodam omo jama na me fa ha me ko ha ade ne direct me se me fa me koma ni ma na obi aba be chime na stila me move na mako hospital no mama ma duro se mennom se de be ya metimi adana mentimi enko ensanye gidigidi sabiem nti efiri honom no na mpapa edemi ko baabi no ebae no mia mo misa ko school mu a eyesa no na me ko hospital for no mama me drama busa o musi yare bia ni ho na madwi mu na ade ne aye nti eyesa mennom aduro no na menda nti eyesa no mia mo manya ni na mama me report na me ko techimai Holy Family ekoye endoscopy na omuzo ka kirem se bibia ni honum efiri obaba pem ne ofa mini ahoto adwuma na mbeso ma kura masu adwuma pon me ho ana me wo mensanu adwuma nanso me start adwuma na ekwa na yere na ba besum mintimi nya hwe enane na me ka se ma ya adwuma so me ne hwe me start se me nya bibi kakra na abebom na ayesa so agi se me papa na beba me nchen na ade no atimi akọ ekonso na omuka se omaye ontu ade na ase a otimi nkenten na ho menim die ntia me so mabre ade o papa o ye bibidura na pacho da bi se si de eya eba na menene din komo na oba me nchen na eko ebia aja bia se ni na wo ho ne o kan ntiase o se ni na ye a ebia papa minim de ntia me yede eba nti mesrew se bibi ni amafo kura afacha me na baabi na ye wosa ye kwa na nka wa boa me se metu ase ya se yare ne ba na papa ba wonche na atiko ba chwan wa manche de na ada ho dabi enkoda aje so aba me nchen ado papa wa biana 96.3 minti kasagum pacho kasagum na kasadi minti chire ana onso na mo be no atu aboa wo e wo yare no mu me anka sama ko nipa mienu ho aji nuro adware nanso esaba so enye wa wanka sasem na meko me se o papa emwa bei na ode aboa wo e wo yare no ho ebe emwane de menene netu eho anamo Lawson FM menene eko hospital efiri ho a yeko asofofo ho ba bia nanso mentimi hu ne ewom mo kwa asofofo ho ade asem no mo ka kire wo eno de eba sa time na
ɛyɛ me condition ntino mentimi hu de ɛwom ntino ɔno ɔmo na ɛyɛ ɔmo di nkɔmmɔ na de eba ne atamu akɔ anase wa nante na ɛkɔ da ɔfa me ma yɛkɔ ade enipa kasa ho a wonti ana pacha omete ɛna wakɔ sɔfo no kasa so condition ti wonti ade orefrade o ebia ɔka kyerɛ no sɛ munkoyewe mumfa we nkɔdwa akwa kyerɛ no aha mpacho an ba ontimi nkasa bia we ana sɛ we na ɛwɔ hɔ we ana we na ɔde na apa ehunu a ɛwɔ hɔ no a wontimi nka no sɛ still a ɛkɔ na asa aba no na mente ase afini mu nyinaa sɛ amba afina ahyase a edi kɔ awie no na aba nti afia ahyase bai afia ahyase amba ebe kɔ na awie no na ɛbae December no pacho an ɛba uhunu pacho mi hu bibia me ye bia nso me kai ɛbɛba uhu sɛ ɛbɛba a mi hu no ɛbɛba mi hu pacho mi hu ade ɛbɛba na ho yɛ sɛ me hu yira me na sɛ me tikasa na me hu ankasa yira me hu ano me hu de we me sin ya me hu gise me call hospital at that moment no before me hu atomi sa na ya start ya me me sa gise me frefre me fiefo no sɛ omumfa me nkɔ ha before adina ti mama me hu atomi o wo yire pacho dabi kasa be na ya na wotate sɛ ɛbɛba ɛbɛba de a kasa de menti kasa nipa me no omote no omo kasa na ɛya me ho etiti me omo a me no omo enante no omo kasa na me ho ɛha me Lawson FM unim wi nom bacho dabi me no wi da unim sanom bacho dabi wanse wa bi na bia okotwa akra aha unim TV we TV say every TV ai oh ajam bacho dabi onwi TV da dabi no di abrobeda ma di bida sa tisi ama TV ni abroba de bede hasubiem TV ni abrobe me TV ni na ma di abrobe no o wie suku bacho am wie ede emu de na wie SS na HS me wie technical school every technical school bacho o ma me ma no to so say ma me bacho me to sumi no omo maka yare bi enha wo bacho dabi o papa fia na o ma me fie so bi enha wo bacho dabi obi anu abi ha no dabi wo nko a bacho me nko a akowi obi ade penana oh dabi ba de odi kan de afrim wakaba bi last year de na ye no ono mo wo na ketekete na o yare nti yare ni mo ana odi wuye oye yare fo kakra bacho o ma me nso oye kama maame de na me no ka sei oni papa nchenji se ono so ono na nam sa home use e fie mata also ne nam sa bacho e na also ba mu ana also person ne nam sa bacho no o papa e correct pa so papa e correct pa papa de no correct de because onye correct de ana memwa baro maame de how kakra ho bacho maame de ma ready na adwen no how kakra ho already na adwen no say na hu no oh ase 96.3 eto mre bi na ase me hu ni say no man ko ye kakra na mbapa kura ama na kosiri ya no wa bi wonum kakra eto mre bi no na no man se da nko ye ti ono so ase o kasa sa obetima kasa sa ono papa betima kusa ti se me no kasa de o no mo hwe no pacho da ba mo hwe na okohwe me na wo honom ba sisi ade menye sure se obi ahwe no wo honom eti wode nam sa Lawson FM 96.3 o hari ba so mfie se ni o yede wo anase onyini na abefa no kwam menyini na ebeto me ya fa wo me na wodi mfie be se me obe 19 years me ebra me hu ye ne de na ma di 19 years na se be 6 years muni 6 years in a house pacho ya ne ta be wi ana najo awia mostly na awia na yotaba wadru nipem anase ba bi madru nipam
di pampa na egu mani mase eba so a eba with directions bia nyame dwuma kakra na ade ne sa kasa kyerem se me nkɔ ha na eba with so many menka ne sen eba with nyame asem na unhuma asem na esa start firi adwuma meye start firi adwuma ade asem na keke nyame asem ne unhuma asem na ne de like ebia de ne say ade ne kasa kyerem se me nsɔre nkɔ ha na ba kwa san be direct me se me nkɔ kan bible ha say na bibi san kasa kyerem se adwuma na meye no bibia start free me hanti me free honum ntina me ka bom sa no wa asema kai wa wote ase wa asem na kan wo wote ase patro mi so asem wote ase ne o kan no ne o kan sisi a wote ase ke wote ase wa asema okay okura won ti ase Omo akosa ahoma wa sori fie pe. Ba jo da bi o. Onko na bai. My name is sister. Lawson FM. Jana Moses here. Chona do ba ha. Ba jo an. Te se die pa na pese nyama o. E be se mo bua me na sa de no asietu. Na me ho to me. Yare ne wo so no. Ba jo an. Na che se me ti wi ya e fem ya de ne ha o. Ah, men to fem. Nye fem ya de. O kasa I said damn. Monyo. Ene how. That's right. Ti anadwubia o ta kasa. Ana ebe mu ana kasa. Eba afini mu na eba na me yesa. Na no e che direction say. Menko. Onom hospital no bi o. Ah, ba cho me da so no. Onom dia na ne ma ba fam. Ah, me nom dia na no ma ba fam. On se sa ha wa woken eno abi na e ha o maame anamboa ntimi nkyere de nyame ti aswati bia be fine yenso ye mu kakra ye wono ye de bebua wate abante kama se die ye nhwe o masa ha ono ha se ugina Barcelona mu na nka bobo okra nkenche unim ball bo first na me ya de ba sisi ama na second dia yeka wanya 25 years wanyini obe fan sa mama sina ye ntra na asem no supi fi se ye hunia etuamu nyina how no wadwe nkyere ofa onyankopon tumi ade nyina yi na onu ankasa wotu anamon wo hu de eha no ebi kura de no oba ontumi nkase ontumi enchechire mu sei no no atumi aba na wabaka ne hawo wakaka ne nsam ba ku mienu no yenim se onyankopon oti ase oje ebeba ama no ema na de no ho sana mi ho no esanse abrante kama no ohun de ekọ ohun de eba no enye sa na opendo but onyankopon tumi ade nyinae that's oine ofa edu sabre ya obi nso ehwe yen entem obaka se yi akra die fiafo asemi yan bi na ato no vonum se wa busua bi ho a sebe ya wo na efri 10 years ko wani sha se efri abun se wo hwe busua ni mu a wo se ebi am be firi ye die ofa kire mi fi bi wo ba bi amiti maame baako ne side no ofa ohu ana awra ho baako so de ndie kama akure na asem no aha na ya na medwen senti omo mo hwe yen ene omo madwun mi omo ntanta se ene ya na makata nipa bi anim ohu se wei ba no ne nua ba bi so nenam so hwe ya ne nua ba okuraba chese bibi ha abranti ubisa asem bi se ono nko na ba nke ya asem fufuro because nkomodie no fa obamu abre
asɛm no ɔn sɛ wɔse adeɛ no hyɛ ase a ɛsɛ kɔka nyame asɛm ɛsɛ honhom no se kɔto nwom nti woanhwɛ yi a ɛbɛyi wadwene kesee but ɔfa ɛba mu a ɛyɛ no sɛ ɔnkɔka nyame asɛm deɛ ɛna ɛyɛ na ɛspake na wɔbɛkɔ na ɔkɔgyina baabi asɛm no a wɔka no wotumi sɛ ne bible no ɛmfa wɔtumi ka seki nwoma Nebukadnezar nwoma nyinaa ɛtumi to a so adwene na yɛde ate afa so na baabi ɛyɛ mehu a wɔka sɛ ɔse sɛ ne papa ɛba ne nkyɛn deɛ a ɔfa na ade no ate kɔ na mmom sɛ papa no bɛboa no sɛ yɛmfa ntu anammɔnkɔ ha no saa ne maame no so ɔfa nɛ wohu baabi atwen sɛ woyɛ correct mema wo tv ne aborɔba a na naasɛ bisam sɛ aseɛ kyerɛ sɛ nam so ne tie ɔfa nkɔmmɔ ne ɔde wobɛhu deɛ nti wobisa saa ɛduru baabi no a wobisa sɛ na ne maame so te sɛ so me maame so ɛnyɛ ɛnti kyerɛ sɛ ɔpɛ wɔgyeɛ bi akora no watera tv ho akyɛ wɔhwɛ yɛn baabi ɔwɔ duru baabi a sɛ me nkɔ ana na ɔno nkɔ anante a ɛbɛyɛ asɛm ɛbɛha dwene ɔfa nipa wɔ ha o nipa wɔ ha papa kɔ abere bi ɔnante no anyi obi amana ngade no na ɛbɛ menkɔto nwom menkɔmani menkɔmakyi ɔbɛfa mu ayera ɛnyɛ sɛ wɔn pɛ bi ɔsɛ meyɛ adwuma masu adwuma so fa meyɛ sɛ mekɔ a na adeɛ no ba ɛyɛ na ɛyɛ awerɛho but me deɛ mempa ɛbɔ nyinaa ne so fa ɛduru saa bere a ɛyɛ ne nya obi a maame bi de ne baba ya akora yi wahyia ɔfa na ayɛ ne dam ne ade ɛna so like dana so obɛhyia paa so wɔ ha ɛna nwan adi bɛ 2 days sɛ weekend sɛ ɔba ha na mehu nipa korɔ wayɛ fine sɛ ɔkae aberantɛ no a papa na mehu nipa korɔ wayɛ kama nti ɔfa meka bɛwie sɛ meserɛw sɛ wɔ fie woyɛ aberanteɛ mede ama abɛma wei asɛm no ɔfa mɛro aho no sɛ ɔhu sɛ ɔyɛ young boy ɔhu sɛ nti ade wei bɛtena ne so akɔsi sɛi awerɛho ɔfa abusua aberanteɛ yi asɛm yi ɛyɛ papa emu ɔya ɛmmɔbɔ nso na yadeɛ baako pɛ ɛtete obi aberanteɛ kama sɛ na ayɛ ne sɛ dam ewu mu a na aba ɔno time ɔno ana koma tɔ ne yam ana ɔkɔ ayɛ ne sɛ dam abusua wotusu sɛ yɛ numbɔni bi ready bi ɛna aberanteɛ akwakofa anom ana sɛ ɛyɛ honhom asɛm because sɛ yare we die ɛbro adwene ne ntiaseɛ so aberanteɛ yi sɛ wɔakyiɛ wonya na yaresa ɛyɛ ready bi ɛna akwakofa anom ana sɛ ɛyɛ yanomfo yi na de ɔmo ho agyim obi ho hu sɛ odaakye ɛyɛ brighter ɛne na ɔbɛfa kwan bia so asase ase kra obɛwura na ne wɔde ayɛw asɛ wabrabo asɛ wodaakye because ɛfanko na kra bi sɛ ne sɛ ɔma ne tv ne abrɔbɛ kra ɔde bɛ den kra ɔtena ase din adwen ho asa na oyi ano nso we dey nka yɛ simple question me ma tv ne abrɔbɛ aden na ade bɛyɛ mehwɛ tv na ma de abrɔbɛ nso ɔtena ho no mo dwen ho asa na oyi ano ami sɛ adwen no enye stable bibia nko yie aberanteɛ hia moa adɔfo ne ahwɛfo mmea moa no empaebɔ mu ene sika fam yehu kwan yɛbɛfa so a yɛde ɛbɛsa ne yadeɛ na we die ɛyɛ agyensɛm ɛyɛ atra be careful yɛmfa mpaebɔ ntai n'akyi na aberanteɛ nya na yaresa abusua aha ana mde wo si like video na share na subscribe mo sonfo na akosua me na mde dwumade ba wakwem da sɛ ne mesan so ne wadi ahyia mu abi aha so da so a emergency Ghana TV da sɛ ne yɛsan so ahyia bi mantime ke bi ma na makra mo